Anɔpɛ Sandogbe asɛm na na yɛreka. Adede asɛm na aba. Ɔne Ken Ashigbey sɛ ɔsɛ Ken Ashigbey galamsey kɔn no nti sɛ okura gya awe awe ɔmo bɛ pam ataade ahyɛ ɔsɛ wakɔyɛ NPP ni anaa akɔyɛ the other side. Ayɛ ɔsɛ Ken Ashigbey ayɛ dɛn? Sɛ ne consistency a ɔwɔ with the fight against galamsey no, ɛna ɔ refer to ne sɛ ɔyɛ NPP ni na ne NPP aban ba yɛ wanyɛ hwɛ ɔnka. Maame, nka asɛm bi, nipa pii nnim fa Ken ɛfɛn sɛ Ashigbey ho. Wonim sɛ I think it was it NDC time, I say NPP time, no, I'm saying NPP time, n sɛ mo kye Aisha first time bi. Yeah, one. Wonim sɛ yɛkyee no, Ken Ashigbey ɛ announce no wɔ Newsfile ne. It was a Saturday. Menim sɛ ɔkae a, I think 2017, 2018 ɔbɛbi yɛkyi no. Ɛyɛ dɛn na ɔno na obi send a message kɔmaa no maa no sɛ yɛakye ɔbaa no wɔ Kumase, nipa yi pɛ sɛ ɔmoyɛ didi sika no, ɔmoyɛ dɛn ɛyɛ gyaa no nso mo ne tam ne kɔ Nkran. 87.9 Kumasi. Deɛ ɔmo kaa sɔm de no kɔyɛ ɔsan fa akyire baayɛ. Yes, I think so. Akyɛ kakra mi sɛ mewura yɛ afi nti no, wayɛ very consistent on sɛ galamsey na wɔsɛ yɛ dɛn egyae, irrespective of ɛfrɛ nsɛn. Aban. Aban a ɛwɔ so. Ɛna wɔn sɛ obiara nsa sɛ wonye gyidi obi mu sɛ obetuma ayɛ adeɛ bi ama na wanyɛ a, the next person a ɔbɛba no, wogye ndi kɔ wɔn hwɛ a, wɔnyini ni.